Yasi, I don't think. I this year, she Muaha, come on, pay, and I'm on copy of food. You're not my here, out your San Diego. Sabi pay the good busy, as you them my bataya and time with Sabi Biasa. I don't my bay, and as I go for Cassia, if you didn't have Kufu, what to say, be a son of Yapene, Sabia Biasa, I is a powerful for Biaba, and also for more cabinets. No, so by the fin or champagne, Sabia Biasa. All will be book of a man and a crop of man. Joshua, the Yesi, a mammy, and the Shibacoso, Ofi, a Wishia, or Cry, your Wishia. Na awurukyi ene kada he nyina ahwere ni ma no so pese wo be ka men panyin ho na yesusu wo kropoma ne kwabe ma ho na sabi osasa fa de nso ya ode kire otum fa ne kuto pe fa ne so de na ni kire ne panyin ne ade shi se na kire bi hu pepe ba bo se wo ye na na ne de shi a ode ni kropoma na kwabe ma Odesi America ne ho asem yi ofre no ya osia dinei ye ba be friend akobia ya osia na se asade ne be kire wa han na no ho ba kwa asem kakra ho a ezese ye de ne no lupo bi ehu di ba ko a oye di MC wada oroma se betumi a wobaba pemu na yehu ye maame ne ye de hyi be bia wa pem hye kodu a ne ye repagya de se ankobia ya no ba me na chaso Ray wa fed this si ta usia neja ne kwasi owusu sajama ofi ekopon kurium ha okra jenufi ne mama ne ama sewa ofi satenemu kurobia ofen bodomase ojina ha impempren yi na abrewetia joy sajama ojina nechi pampe se obeso okapenyene andi okapema yenena yi anana abrewetia yi di jumasono soko okapenyene ahimfi ha ya usia ogono no onya mfisia du sompe na yewo ya du ma opie sisi yebeka no Donald Trump ni kurumo United States of America senya onya edebui yake edebui a ene mo mesia fiaso ha no opese okonim eniti okodu America abontenso no okoye bachelor degree ewo nurse adwumayi na ojina na mo ni mehaye oye license ongamara abodin krata ehye nson se oye nurse ni waye nurse adwumayi ebro ifisia edu impempeni oye adwuma wo adwumako bi a ofen CHD company were dedicated to supporting disabled children and those with mental health challenges. Ayejuma or the beer, Sibio Bia went to them and Asanya, Unia, Narcotic from Becca, I believe in the Chinchia Kakao, Abona, or ye, a Juma, and Ochi, na ya usia ore uja peyeni marina oye amani bia obeye akobia ho asem kare ne kamas
Yeah, no kasa funi ja mo ay kakra wo say e ma mi ojira he owo ma na mo do blasta na ma na do blasta yo wo ba na be ti no ojira he okwa bia ni na mo so pe bia be ha no se bia telephone na bia sesa na ma do na se ni sabe te so ko na ntew na so prabe na fe jo ni pa se a na te se bi aseda ewrade kura pa aseda ni dikal ko kura ni se o sina kwa adaka whisky adaka ensu miansa malt beer ni nyine chi abuwa ka ho na odeda ni wura ne pe na se se wa pe ja no chebi yeshia ni pepa ni o se akobia ya o siemi mesre sani limon yeyina ni mayifia amani o ha se o beda o meni de o ho be chire o du anma e wo gwa ya eko okra fehene akɔbiafo ɔkɔma mpɛyin akyeame mpɛyin ɛkɔ na mɛlɛ mpɛsɛ obi abetu mirika ba ha na yɛdidi ne ti ne nyinaa wɔ bɛtɛm ha ti yɛwie a bɛhwɛ baabi a ɛsesɛ ɛkɔ na mɛde akɔ na afa basabasa bi aba mɛda mo ase ti ɛne akyi mɛde ne bɛkyia mpɛyin na ɛfɛ owie a wakɔkyia mpɛyin ti bɛnyɛ so ma akɔbia ya wusia sese mɛde wo bɛ bɛkyia mpɛyin na obi ɛho pɛpɛɛpɛ bàtɔ nipa bɛyɛ pɛ n'ani n'akyi mo ma kɔ a yɛ fi ase afia obiara kyɛ nipa bɛyɛ pɛ n'adi m'akyi n'adi m'akyi akɔbia yɛ wusia n'okyia mo no yɛ o akɔbia yɛ wusia ɔna ɔdi m'akyi okyia mo yɛ o akɔbia yɛ wusia n'adi m'akyi no ɛyɛ o abɛgyina akɔbia yɛ wusia alo edi m'akyi akɔbia yɛ wusia ɛfɛ no wadu mpɛyin a wɔn ba bɛ so no mo ɛde owie na akyiri wɔde w'abɛntɛm sadeɛ ne mɛde hɔ bɛte ewu nyinaa yɛ wɔn nyinaa hɔ wɔde fa asa to nsa yɛ de kyia wɔ na wɔde fɛdwo wɔn nyinaa yɛ akɔbia yɛ wusia no kyia wɔ wɔn a wɔn nyinaa na bɛ bi mu maa no akɔbia yɛ wusia ɛkyia nyinaa yɛ wɔn nyinaa akɔbia yɛ wusia no kyia wɔ na ne nsa na etietietie so akyiri wɔ fam ne yɛ sɛ tie bi sa bɔ mu akɔbia yɛ wusia yɛ wɔ ɛmu nyinaa yɛ wɔ wusia wɔ abɛyɛ wɔn ne na ne da ase gyina si nkɔtia ahamunu kunu yɛ wɔ na ha da ahene afei kurabehene akyea me yɛ wɔ nana yɛ wusia na ɔkyia wɔ ɔtɔ yɛ wɔ nana yɛ wusia na ɔkyia wɔ akyea me akyea me ni afei yɛde ɔkɔma mpɛyin ɛyɛ mpɛyin a wɔde wɔn ba bɛso nana mɔdaworo ma wɔde hyɛ baako nana yɛ wusia ɔkɔma mpɛyin ne yɛ wɔ mo hɔ nyinaa yɛ ɔkɔma mpɛyin yɛ wɔ ɔkɔma mpɛyin akɔbia yɛ wusia wunama akɔbia yɛ wusia no kyia no asɔfo a wɔwɔ Ghana ha nyɛ korɔpɔ nyinaa wɔn na bɔ gu a yɛ wɔ kyia wɔ kyia asɔfo a wonya nhyira yɛ wɔ akɔbia yɛ wusia no nana pɛpi no ɔte hɔ ɔde yɛ kɔ na ɔmekyɛ nyinaa ne ho sɛ nkyɛ yɛrekɔ kurotihene bɛyin ni ɔsahene ɛbɔ afaransa ɔte so abiɛsa ne pɛtwa so ne yɛdu yi nti wode ne fa ha no afa ha no afi ase akyia wɔ wɔ ha nana wode hyɛ baako sadeɛ yɔ apagya ne sɛ ɔbɛyɛ nankɔbea mabua no
Yo, Nana Cruising, Cruising Benny, Nano ye, Cruising Benny, when I saw so hard. Naja, Uncle Yahusia, on which I know. Uncle Yahusia, which you Yo, in the eye, I won't pay now one in the eye, the baby boomano, Cobia Yahusia. Yo, when I'm on your man, Cobia Yahusia, no chairman. I'm Uncle Yahusia, I feel Uncle Yahusia, which you know, so on the one. Yo, Nana, whatever, I want to say, Uncle Yahusia, already. Kujai masau, dan semua hari nawa saman. Dia kau dia, orang siapa, orang saman. Dia sifat buat non saman. Ubi ada fi, dah cuba beli awal cuba, dah asing.